Wɔyii ɛyɛ Akuapem anaasɛ Ɔkɛre firii Akuapem North nkuropɔn kɛseɛ a ɛwɔ hɔ no mu ma ɛbɛdee ne ho. Ɛno akyi no, nananom ahemfo ne ɔmanfoɔ a ɛwɔ hɔ see ɔmanpanin ayɛ adeɛ papapapapa wɔmaa Ɔkɛre tee ne ho no, wɔamma ɛkɔm anne wɔn wɔ mpuntu nnwuma fam. Nana, yɛnhu na yɛnnim nea yɛbɛka akyerɛ wo bio. Yɛhwɛ akwan a woayi, mpontudwuma a akɔ so wɔ Ɔkere man mu, sukuu a ɛyɛ Free Senior High School a wode bae, ne nea ɛkeka ho nyinaa. Na seesei a yɛahu sɛ akwan no a woreyi no, nea ɛyɛ yɛn ahohoahoa paa efi Koforidua besi adu kurom ha de kɔ Somanya, yɛahu sɛ wogu so paa. Nana, yɛhwɛ Ɔkre District yi mmere tiaa a yenyae na yɛhwɛ mpuntu, yɛhwɛ yɛn benkum so dan a esi hɔ yi, na nea yɛka ara ne sɛ wɔfrɛ wo ɔse adeɛ yɔ. Woka asɛm a wogye wodi so pɛpɛɛpɛ. Yɛsrɛ sɛ Nyankopɔn Ɔnka mo ho, wo ne wo mpanyimfo anaa wo members of parliament, ministers, obiara a ɔka ho a wode bu man yi no, Onyankopɔn ɔnhyira mo. Yɛsrɛ ade baako pɛ de aka yɛn nea wayɛ ama yɛn nyinaa no, yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ a na yɛka biribi sɛ Oliver Twist. We still ask for more. Yɛpɛ one model senior high school wɔ Ɔkreman mu. Yɛbɛsrɛ. Yɛnim sɛ wo yɛaka yi wobɛyɛ de ama yɛn. Mebaeɛ sɛ mereba abɛboa adi bɔ a mehyɛ Ghanafoɔ, mamma sɛ mereba abɛdaadaa obiara. Ɛyɛ m'asɛnhia kɛseɛ na mepɛ sɛ mɛsɔre afiri akonnwa yi so no na Ghanafoɔ nyinaa ahu deɛ wowɔ no Sɛ ampa ne ba sɛ yɛba abɛpoa ma ɔman no nso so nkɔsoɔ atumi aba. Nti yɛbaeɛ a, yɛasɛm kakra a yɛnam no, Model School no, ɛnkyɛ Yɛwura Kufuor berɛ so, Nifa sɛ. Head of Information.